abusiafo yewo adusua etoso enwotwe kwata emu nyinara ye no ye azaya enwoma no ye adusua ne bebre enwotwe menyu humfrim ye dem chechemu no bebre osisia. For no show attitude be all the time. Yankee attitude no show na ya. Fe ne maybe ho ya ne ma ho pa na ba yan so a. Be dey try for you ni yan so. Bo hyensem bepri wo trosem a onyankopon adan na di se. Na so onyame asem de e je woda. O se emrantie kura tumrika na wobre. Na aponko kura tumrika na wo Yebema munyina akwaba na fe nso yede enhira sonko edi ama munyinara onyankopon enhira mu se de biarada mode mafidie edito London Ghana memenda akwan for Sabbath na fe Joseph Munchechemu esakote munyinara ye no esia azaya enhoma no se wo hwe azaya enhoma na ya hyase ye hu sane Israel for munyi bepo onyankopon na ahemfo a so mo de omo nso ba onyankopon senua na so omo nso befa o makwan ne hu ensunsanso ebebre. Just last week ya no nso no afi say hu sane King Hezekiah nso obaye reforms na ode baye afi hu Assyria hene ede baye mpaibo a oboye na azaya nkomhye nso a eba mu na hu se onyankopon eye kese na otwi mu nso ye pese ye no wo hwe ba ko bi nso a ede pa o se comfort man people ana se monchichire memma ewreme wo bigafo wo ha se ya o mu ba beboa na ye de sa adisua monchichire mu ede amamu but answer na no yenkotie la melodia choral no mo ba ye de adisua mu enchichire mu no be da la melodia choral for ase wo anwunhwanhwam a omode abre na se wote nwum na o se katechie nyankopon yada mo ase se mo ne yesa adisua yi me fasa akonya isu na fei abegwafo a ndetwe ampon nyankopon ena mo so yede emu adisua mu nchechemu ade ebre wo no adi na fei wia yede ti ahwe adisua enemo me mo sonfo Bismarck mensa and the trade ampon nyankopon aye adom what the elder Isaac osei afie ede asan abeka me ho o ha sei elder yemo akwaba yemo ache na ne de eda ya sanya o dia na se ye ni ajepa nti yemo akwaba so nkokwanso That's Bismarck. Great me botra elder na me ko brother otin me hinsanso na ti emfinfin no ye ne brotin me hinsa na eta side yi mu amota ehwe no de biarada oboaye mpa brotin ye mu akwaba na fi me ko echi no ha elder Hansen Samuanso na eti echi no ha no elder de biarada munim se ye ne na eyesa addition ti elder Hansen ye mu akwaba. That's great abusiafo mo nso ye be mo akwa abasronko se wudi wafidie atoasia na won se wada age krampo san se azaya nwoma no ye nwoma bia osi sua na fe timinya emu enti ase pa eye last week ye hwu Assyria for no okwan anyankopon fa so edifiti omo abra na Judah for ahodi enru bia na otwi mo nso ye hwe osi comfort my people anase monchichire me mind we yenkohwe enka abosam no ewo Isaiah chapter 40 verse 9 Isaiah chapter 40 verse 9 yenhwe yenka abosam no na fe yento asomfiri ho Isaiah chapter 40 verse 9 Odivo Isaiah man tie aduana nchi mu a enkron no ho na yenka abosam no man tie asema o se froko bepo a ekron so o osempakafo Zion ma woni so ahoden so o osempakafo Jerusalem maso nsro
catch a Judah and Cruz say, share Munyango Pony. Amen. Amen. Great. So you're quite addition monka was me bebum na fe yakasa. But first of all, you show Isaiah chapter 40, verse 1 and 2. Ekwana atifia semye monchichire me manre ekwana yenya fie. Yen hwe mema hands na kan at the hands na kan Isaiah chapter 40, verse 1 and 2. Isaiah itie night the moon ba ko ni no. Monchichire me manre. Great. Munyankopon na osie. Monka abudesem chire Jerusalem na mmono kase se na kudie asa se wode ne mfomso ache se ne boni nyina ho wonya awurade nsem ammo amen. Amen. Great. Inti brochen amens ha embra so monchichire me manre comfort God comfort his people onyankopon echichire ne manre na fi o kase one bread like one punishment about na wiye sesi de o hwe nsema na e wo hase na se de bisi ye be chirechire musai ana se na punishment ben na ba na wiye a o ka chiro mo e wo hase na yen hwu ye be dandan mfuni ben na Isaiah 41 and 2 e twachire that's minia so say Israel man no na omako ahochire mana no mumfo mana anko asom mu na mfom so a sebe o mkan defo bi yeye ifo Ezekiel yem se okoji nimbi efae ekochire ni ma bia na eni se o chire wanyi onyame ekesiye na anchire amema na ho so se ase ono ane ono nti ma asotwen ba oman no so ema oman no ko asom na sa America nko asom a na enya ade a eda fam kra cause ye be fam no mumu a osom a mko som ne yawa ede mo fam no na ya ade a ya ahomte sempa enti onyame no a na ma sa ha no tu wo nam city a o ma anya ama no nti bre bi duru ye no nam se no aka atu no nti onu ahu se afei oso koyi ni man no aye Israel no afi nko asom mu na afei odom wo nti o ma o munya nti ase se setie bia no onu nyame na aka nti o mbenyu mu fa ahodie na no kwasem se ye ye de tu ye nemre abrabo ye wo mu ni ase tran wo mu ni o hawa ye fe mu wiase mu a empo yare e ba na anu ye hwese nya esi edi enya ene o hawo ni areho a e de brada san na se wodunfo bi be da na di se sa yare me ba na afiri mo so na o hawo ene se bi yawo ye afiri mo so a ye hu se relieve people kese no de abraye enti asem na o kan o Isaiah no aye onyame anum asem no ma ye hu se afi Israel bi nya fa ahodie obeyi o mafiri nko asom mu na afi o ma di o mo no mo nhyɛ nko asom mu bio. Great. In fact, Crankan your kind one. Yeah. Then baby, yes, dear bedroom, the book of Isaiah. No, the betty, the bedroom, see ye pa, na see you, baby. Unyakopon person in mind, it could do. Isaiah chapter 1, it was 39. Na in someone or the man, Isaiah said, on farmer Israel for na Judah for no, one born any assumption, judgment and punishment. Any normal umbekum. Na if 40 equals 66 no, nkranshensem ene boshensem ahodoa na ebeba ma Judah for no ato. So we hear Isaiah from chapter 7 no ABC 39 no. Obo Assyria enkoa be 43 times. Na satan na wote Assyria se Judah ni na wote ho na wote the word Assyria. Na say ohun popa. Because na Assyria yekuru kese a wakon fa man ababe gina Judah foti so se obekon se yekai adesu etwa mu no a se hu se Ezekiel Assyria for your letter e babe kununa o mu Nyankopon eje wo mu eliti baby I see obeji o mu afi mu ana wo ka ho asem wo eye sa punishment ahodo a me di Babylon ebeba be punish mo me di Assyria beba be punish mo ne mu komu yi mu nkuru be kwa kodampan sa ansem no bika ye ni nyina no afei no Nyankopon say me the most sign of me chipisa na wo kan history after Israel fulfill Babylon in kwasum 70 years na chi no bae no
omo to omo kusi se Yesu bae omo ansa yanko nkoasom bi ewo se na ansem toto omo de ba se nkoasom pa ye be fa omo lobum akwa kukum omo akoyi se de anhyeda ababi na kese Nyankopɔn mu asem wo kan ye no abam afi na ode eye nkuma se do ni kan ye se saa na nyame be libriti ye Great. Me that say Elder Hansen what church sir. Yen to us na yen share Isaiah chapter 40 free to 8 no it is brought in aye crowd yen share say Onyankopɔn sene ene man o chechire ne man ne re ani gisemu a ewu na afenzo preparation ana say ahusiesie wo say ye na ye de gi Onyankopɔn ahotwa ode ebre yen hwe bibi ewo Isaiah chapter 43 to 8 we are mama as a Kosafi akasa. Also obi ni tiam se Oma urade kwan wo esre so montren anwea pradada so tempon ema ye Nyankopɔn momema monhwa enyina so na mommra mepo ne nkokoa nyina ase na de eye afuofu enye asisita na monchimokwa enye tonontonom na Awurade animonyam ebeyi ne ho adi na honam nyina abomahunu efrise Awurade ano na aka ani bi se tiam na mo bisa se mintiam sen honam nyina ye wura na ne papa nyina ne se wura inhrain wura dwan na enwura etwam na Awurade ehome ehu faso ampa oman no eyewura enwura dwan na nhwire ntwam na Nyankopɔn asem tim hoda amen Great. Say yes, grass withers and flowers fade, but the word of our God endures forever. Amen. Me that say somewhere very powerful the part yen show infoni ben na sa quotation e twatwere yen wo ha say the Dikaya Yebe Huni say Israel for I am from so and no makonquasum. Na ye soon yamibia or you mobro for a or don't for. In fact, Bonia we in Nanka Seka Yankopon Jaomo, Nanka de Bayomo Ayden, Ayom. Now, Mam calls her in Quasum, and when Yankopon was I mobro for no. And who say, me ma esame jiwom. Nti or shawon in cran say, a brass say, esame jimo. So, nti na or chom say, Yanki chomore. Edi da so bi ayeden e wo ho emamo nti mon samra menchen na de na oka asisu nyina ne se enuanom bonin kwa somu a enipa wo mu no onyame nam ne tumi na hode so e frɛ se ye samra menchen ifri se enkwagye ayeden e wo ho emayen na in fact we go here Matthew chapter 11 28 ne 30 na wose mo swam ni so abre mo samra menchen na memo mo humi a eni eden eni awieye nti Onyankopɔn e wo nhyehyɛ ema ne ma bia e wo ohaw eni amane bia yekom se ye san ba ne nchen a ye be den ye benya enkwagye na de no san to so aka se ensiesie kwan mu ma no ya say ye bon content kohwe New Testament ma na ose ya jenkwa no ebesia aba na John kusiesie kwan mu amana aba so nti ose emonchimonka ekwan a aye mochimonka ene mepo a esisisi yanim in other words no enema bi a esisi ekwan a enti enti minko onyame nchen onyame so obedwiri ni nyina ayeden egu amekwan na da ho pefe ama ne ma ayeden afaso nti ahosiesi a wose yen say John all kind of say yen sakra ya dwen yen samra onyame nchen fi se kwagye ayeden e wo ho emayen great me that say okay It's my that say near elder can about preparation is very important. Obroni free be allusion. Now Isaiah aha or the normal ekoso was abre no so no toto near na ebeba da ache no eho asem. Na at the same time no one more so asumdue eho asem mo ma yen remfi say near yesu nyina ye normal etoto wo mo na wo ka kire nipa bi was abre no. Sir. Na enam so yebetimi by extension no e de akọ da ache de e future. Na ne na waka wo ho no sabre no mu no yakasa wo hene bi eba ba bia
ansa na obetumi afa kwan no so no enne nti se na obefa helicopter e dia kosi wokinkin ana yaye asphalt yi na omo na menwura mu monchi monka nze word ni bi ona e monchi monka na esese yetimi mepo no mu no is straighten no because otiponko so count na ofamu a nti se okọ na se wanhwe a wakufirato nti Isaiah de sa analogy no ma won se munsiesie kwan ba bia ho ase bia munye kwan ni ye sa na Israel for no ombese afiri nkwaso mu aba ene yenso se openika about John the Baptist no na Yesu ni maye edikan no mu no ne nkomhye ne se bi beba betiesie kwan at tenetene ba bia na achia no John the Baptist ene ye kan Yohana sempa no eka kire yen sa na Matthew asempa eti miensa so eka John the Baptist one sem sa na by extension so ohene no osen ababiem eti Babylon Israel for beba omusiesie kwan afamu aba ni odikan no a oba ye no hene no odikan no aya Yesu Kristo ma ye odikan no John the Baptist be ye ohene no osin ababiem the second coming and we need to straighten up the place ti yan yet say John the Baptist and Elijah esese yesiesie kwan ema Yesu a osin aba no na kwan be ne ye fa so aye question obi say ne say na nka Nyankopon betimi aye bibia eye den no ma Israel for no say wo mo nso nye bi nka ho na wo mo nso siesie kwan we have a responsibility adofonom enye se yage adi na Yesu banti no ye ni hwia ye beye we are the John the Baptist of our time se ne Yesu ba de di kan a osiesie kwan no yenso ye wonsem a abofo miensa nkransem na ode amaye no ese ye ka di Yesu anim Bible mu nsem nyina no ye di siesie kwan nda obetime siesie obi a ni se usiesie wo ho ti me mi siesie me ho wo siesie ho na ye mpa mu nka se ohene no oba na kwan ne tene a oba befa ye nyina akofie. Amen. Amen. Great. Yeah, more practical what has on this preparation because you're very, very interesting. When you power camp preparation, I'm a kind of hands and illustrations as will be back. Mukroma, me ka say the JJ time. Onyankopon fa the cry. Say JJ ba okroma kwanye, but your best is kwano. All bank kwa dear, obun say great that be no more dress no more ye because JJ ba ye prepare kwama or hene and hands na practically no sa preparation we yankasa ya brabum ya braba ye boy kone be sign up preparation we etie and as a kwan be na be sia first word there say indeed we are living a life for say ye prepare kwan amas adenkwana ba second time. Okay, that's when you have smack eche Yesu no kra ne ba na oba ma hemfo na obey den oba ma yen atiasefo yi o ye na wiase bra ewie edu ato yen nti na oba ne sen oba se oba be den abaji yen afri yen hawo ne amane yemu na ehia hu siesie pa ati obi a akosit for examination also wo ye den obo aho sense misa ye ko bisa no obetima ye den betima yi amo enti se wa anya hu siesie bia ne adin so hwe no aba bepem wa ede na oka wonya hu siesie bia enti nkonimdie no eni ho ma na also wo be so obeyi na ho tefo obepon afisa of France asiso na jese ahusiesie pa ohwe se menumi no ye no yaye ansa na abeyi afisa of France asiso e dey say ye tena ho anya kensa ahye dem from no aba betu yensa ehia se obetu yensa ampa ye sefata na obefire akosa akurukunkun nti ehia menumi se yetu anamon bi anamon na o se yetu ndie wada na bi a kire yen dada ahusiesie nya afa na all babe ka kire ya dia yenim okay nti o se enu sa hye na o se faso na afi ye de twen yo me da sepa ma me nko eda fi yeah em se kakra me de be kan se ahusiesie no se Roman for ma tire dumie no ebra Paul gina Roma safuna nmu na o cheche na o ka kire mo se mi gya Nyankopon mo bro honfo etumi ho se ye nyina yemfa ye honsi ho se afore ye de etiase na eso ani na yemfa ye ho emfore wiase so with the renewal of mind enema bebre o ewo wiase mu a etwe afiri Onyankopon eho ahotoso a wo de beto wiase so Nyankopon se ye ntwe ho mfiri ho nti bra yesusi yadwen ne akoma no e wo se enema bi a eni Nyankopon asem ebo abra no e wo se yetwe ho firi ho obie wano a ede ensem na wo ka udidi nkrofo atem ana se ede na wo ye
enema bi wɔ hɔ no mu a suban ahoroɔ bi wɔ hɔ no mu a nyame ɛtwe adwene sɛ ɛwɔ sɛ yɛtwe yɛn ho firi saa suban no nyinaa mu. In fact, Paul san to us kra ka sɛ yɛma Yesu adwene no bi nyɛ den ɛntra yɛ mu. So nti yɛne afoforɔ ntɛm no ɛwɔ sɛ yɛsiesie nneɛma bi a ɛnyɛ a ɛbɛpia firi ano ne nneɛma bɔne a ɛwɔ wiase mu a onyame ɛtwɛn nipa bebree de ho ato ewiase so. Obi wɔ hɔ a ɔde ne ho ato ne sika so, obi wɔ hɔ a ɔde ne ho ato ne japade bi so, obi wɔ hɔ a ɔde ne ho ato ne nimdie bi so. Na saa nneɛma no nyinaa no ɛmfa wo nkɔnkosi hwee, because wɔka sɛ nipa wonya ewiase nneɛma nyinaa na ɔhwere kra ɛde ɛmfa so no benya. Na Yesu Kristo mayɛ a ɔba no so no ɔde akatua bi na ɛba so ho wɔde akatua bi na ɛba nti wɔde akatua na wɔde ba no wɔn a wɔgye Yesu Kristo di yɛ no ɛyɛ n'apɛdeɛ no akatua papa ɛwɔ hɔ ma wɔn, but wɔn a wɔn reject no no so no akatua bɔne a ɛde wɔn bɛkɔ da ɔsɛ yie mu nti ɛyɛ ahosiesie adwene ne akoma mu sɛ de yɛ ho bɛto Awurade so. Yeah, Mr. McGinn, ahosiesie last one is John the Baptist said, repent. And be baptized for the remission of sins. That's right. John the Baptist so see kwan and your kind no. Mun sachira mo adwen na ye momosu. Na mun enti mu free bone ho. Sir. Yen so ye de no a ye siesie no the same thing. Ye ka kire yen ho. Yen sachira ya adwen me akwasi sachira wadwen. Won so Bismarck sachira wadwen. Na bo asu no de ya bodada. Ebi wo ha no wo moye, wo moye ahwehwe. Na wa bo nso wo hia da afoforo ye subo. A eye ho krokro na subo. Na Yesu wo san aba bie mu yi. Na ye san de asiesie kwan no a eye the road work no. Eye se na meka the three angels message. O se na obofo odi kan no e kan se munsuro Yakopon. Na munhye na nimonyam efise na temgodon na du. Na mkoto ne obo osoro asase epo ne nsuti ne oye wum nyina no. Nti ne o ka kire yen nyina no. Three nyina to so. Kire yen say it is about true worship, repentance, baptism of water and spirit. Honhom ne nsuo na fe ye de ho asi readiness. Say ye twen say ogefo no oba ohene no oba. Ano na ahosiesie. Great. Madam Asepa, because we are very, very important. Ahosiesie no a very, very important pa masa alison. Abusia for ye gusuara no wo hwe say Yakopon ka che Israel so say monchiche me man ewre sasem ye won so ekoma wa na asem so ekoma me ye hwe mu empensem mu ewo ahase ye nko ya nim ne hwe Isaiah chapter 40 verse 9 to 11 infoni bi nso ewo honomo Isaiah chapter 49 to 11 openi otin se why kradwa Isaiah chapter 40 9 to 11 so twamfoni bi nso kire adifo Isaiah humanity ye aduana nche mu aye nkono akopem edu ba akono o se foro kɔ bepɔ a ekron so o sempakafo Zion ma wone so ahoɔden so sepakafo Jerusalem maso nsuro ka kire Yuda nkuro sɛ hwɛ munyankopɔn nie hwɛ Awurade nyankopɔn de tumi reba na ne basa ebedi nim ama no hwɛ na katua ɛka ne ho na mu hye edi nanim ɔbɛyɛ ne nwankuro sɛ odwanhwɛfo obetru nwama ne basa so na wasoa wɔn ne kukum nwan ma tan eno obeka won brew amen. Good. Me call the Hansen so mfoni be na Isaiah 49 to 11 yesu etwa etre en wa hase. That's Isaiah 49 to 11 no eye ni aye kind of first no to aso. Nti ye prepare anase ye ma akwan no atene no. Afei o ma yen bibia o say we have evangelism. Ye maya no so na yen kasa nti ye bie ya no akasa na nsem a oka wo ho no ye nsem a emu edu na ehu hia se ye beti ase ye pa ene se o di Jerusalem ana Zion gina ho ama yen onyame ma ye wo ho awie mremu na ne oka kire o mo sa abre no so ansa ye betimi di aba ye mremu no se Jerusalem ana se Zion sa abre no esese wo mo etimi ye adansedie ema ewiase nyina nti o se ma one so naka nsemfa onyankopɔn na ade be ne gospel no ye ka se gospel ye asempa efa Yesu Kristo awo ana ye bewo no na brabo a obebo ye ni wuo ni wusɔre ene ne sorokɔ
ɛne n'adwuma a ɔyɛ no wɔ ɔsoro ɛne ba a ɔbɛsen aba biem abɛfa yɛn de yɛ akɔ soro ɛno ne asɛmpa no the gospel na ɔhwɛ nsɛm a ɔka wɔ hɔ yi a saa na ɛkyerɛ ɔsɛ monka awurade ɛho nsɛm no ɛnkyerɛ na baabi a ɛbaa mu paa no ɛyɛ saa berɛ no ara so mmerɛ a Israelfoɔ no ɛnya ahofadie ɛsan baa biem no Okan Ezra ene Nehemiah yekenkan ye twa mu no a ekire se afi omo ba ye no omo ma omo ne so eto odwom eka Nyankopɔn no kuredie ne papaye ene ne waye no ho asem adwom na yenso ye de no eye Yesu Kristo. In fact, in the first coming of Christ no ye kaya prophetess bi na efre ne Anna oba sorry fie ho no na wanyi pa o se enne mehu agenkwa no enti makoma to meyam na ne Onyankopɔn ka fa ne ho nyinaa no abam enti afei de mani age saa na ye wo obi nso ewo asori fie ho a ono nso na no onso yodifo I think Zechariah ono nso eka say mani ehu agenkwa no de afei de metimi akoda and that is the proclamation of the gospel. Yanso yeni ehu agenkwa no yenhu no physically say yene no ne wo hwe nanso ni gisem ne say his presence is always with us o say me ne mu wo ho da akosi wiase awieye na ye ka say ye gidi say yene agenkwa no netie normal waye wo yabra bomu no akire say physically no o kan ye ho nanso say wani kura hunu a you feel his works and his presence ye hu no ye tenenka ne o ka no ye hu e wo written word no na odiyenko the living word na oye Nyankopɔn ba no eso enu nti nsɛm a ɛda di wɔ hɔ no nyinaa ne sɛ kwan bɛn ne yɛbɛfa so a yɛbɛte aseɛ sɛ Onyankopɔn ɛna wɔhwɛ yɛn. In fact, verse 11 no de pa ɔse na wɔhwɛ ne nwan ɛte sɛ nwanhwɛfoɔ na ɔfa wɔn kora de wɔn bɔ ne bo. Yesu di asɛm na ɔka yɛ ɛfa yɛn ho ɔse na me nwan ɛte me ne na me nso mete wɔn ne ogwanhwɛfoɔ pa no many ogwanhwɛfoɔ pa no. So Jesus here gospel no say Yesu ɛde ne ho asi hɔ sɛ saa ogwanhwɛfoɔ no a wabɛfa yɛn no na yɛ wo yɛ ogwan a wo hyɛ Yesu nsa a ɔte ne ne de a ɛne ne na usuro ɛsɛ sɛ usuro hwee na ni gyesɛ ma wɔ ho no sɛ ɔse ogwanhwɛfoɔ pa no ni nwan te ne ne na ɔno nso sɛ wakɔ field ɛwɔ baabi a farms ni bi pɛn a akora ketewa bi a 11 years ɔde ne sahye na nu sɛ wɔ abɔhwere ma hwehwe bon sɛ na enwan ni nyinaa nwan bɛ sɛ 200 500 no mo nyinaa ba kikikiki no mo abegyina opa akɔgyina hɔ na bobi omua ɔmo gyina hɔ saa ɔmo ti gwanhwɛfoɔ pa no ne. The question is how often, how well do you hear the voice of Jesus? That's right. Wo wutie me a metie no say na Yesu kasa a mete. That's right. Say me so me kasa Yesu wote ana gisa me kɔgyina hɔ de me na pimpim fam kɔtɔ se kind de bobɔ fam to aba sa me de bobro nsam ansa Yesu ate. No. The simple whisper because ɔte wo ne Awurade wobɛte me ne anopa nwontuo mu na me kasa utie ti wo sɔre na ka sɛ Awurade me da wase sɛ wa ma me ɔte wo ne. You don't need to shout. You don't need to stamp or you don't need to stomp. Nyese wo titia fam pimpim fam eye bibi anse Nyankopɔn ate wo ne. No, onyame uye ogwan a ne gwanhwefo pa no ete wo ne. And this is the gospel God wants us to know. Na ya rechichesem a odema Israel. Sa na ya rechichesem so ema yen. Great. Me da se pa jengwanwa se omo se Isaiah no a gospel of Old Testament because in some all kind the New Testament John Matthew no Mark no back kan na Isaiah no wadi kan abom da grampo ato dada agree yanto so hwe Isaiah 40 Isaiah 40 no ehre Onyankopɔn na humobro na afini tumi a ɔwɔ de ma adasama so hwe Israel for na bakosam de ɔyɛ ma wo mu ne anwanwade a wɔyɛ wɔ abrabom a previous lessons are yesua ni na yehu be but ye emphasize on verse 27 no Israel for no show attitude be all the time. Yenhwe attitude na omu show na yenhwe say yenso yedi hu for ena Isaiah chapter 40 verse 27 open is why crowd odifo Isaiah humanity aye aduanan chemo aye aduonu nson o say adenti na Jacob oka na Israel oka se me kwan ahunti Awurade na me Nyankopɔn abu nani agu matemu so. Amen.
Amen. Yes, very, very interesting. We share near Nyankopon a year. Emma Israel for Nasa wo share Nyankopon tumi a owo na abrene abribiara wo de gi Israel for yi efiri mu na wo share asamo a Israel for can say Israel why then do you complain that the Lord doesn't know your troubles or care if you suffer injustice? Brother Israel for no echo attention e bugu omo so ne ade na fi omo complaining omo keka nsem bebre asa Nyankopon krampo nye bibi mo na asa bibi sa because sa attitude we okwan ben so na yenso yetimi e showcase na asa yenso ye dabi adi e wo ye nyam ye mu. That's minia ene yenso ye kan bi pa o the Israel kan yi ene ye kan bi edunu bi a na se bibi to ye ne a na ye kasasa se de nyame oni hokra ti nyame ho pa no ama ho kwan ama hawi etumi ama amani emi famu onyame se ari a ba wiase kura no utie bi no mu a onti nyame bi ani ho ko nyame wo ha o masa yari ama medru ye na so ne ma no fa so se bi ani ayan fom so ani ahoma so ani e tranton ne masa ha no nyina ba ye so ne basa na ye pe bibie yi ye ho ano a na onyame ne ye kɔbɔ no so bo ko ye wo fie mu kura na bia nyame bia ye maame ne papa no be ka hye se we enye no ye fakwati kwan bi ne akwa akoye e de oha ba ye nso a afa na ne hu se de ne maame ana ne papa e ka no na ye na o se nka di etire onyama kwan kyerɛ a wode ama ye nyina wo se bi ne tro ye kura ye mu ye ne ye frɛ ho so agidifo ne de ye ne anu ye bia so no nti oha bi e be ba ye nso bia no pa program mu ahu ayi na ma ye dada se drug or prescription ni nim dada nti se tra ho na afa nyama bi ho aye ne ma ho kwan ma ba yan so a the bed Israel for ye ni ye yan so ko Israel ni ma ba no an kan jiro mu trust me a kan ya Isaiah enwuman ho asem a oda na die ani se ba be Israel free onko asomu ni ade o kan no titi Isaiah ku awura achi na sa na ma nyina ba mu mfie bebre ade anu aka ato sanse onyame asem ya nukuri nti eba mu nti de yenso so waka kire yen se obokwan na mayen yenim kwan no se kwan hia kwan tetre yenim de bia de kokowie na emu de he ne ye fa so ame ehunu hawa se fa tetre no so aye behia ye fa hia no so aye behia na enso ni nyina achi no o se bibi wo kwan na achi de he na me ne ye presi ye bedru ho nti ya hawo ni amane no fa no ene ane ma ho kwan ama ye ba ye so ebse medical crash so ka ho on se tore bi o hod mo a ya na ahokyere bi a be komu no na ye hu onyame tumi ye hwe kwan a onyankopon eyi Israel from Misrim na wotimi bai apuyi mu amafa asase pese so na matwa akọ ayi naja na Moses se o kode awrade akasaba afiu ayi na mo san ko back Yes. tore bi o hod mo a esanse ye hunam entimi yia untina yia kakra bi ebekomu bia no na yebo onyame sobo but awrade wo kan Isaiah chapter 41 verse 10 kra no o se ma yinsuro na awrade wo yede wo kan ho enti how bia ebekomu bia no e wo se yenya gidie ne ahotoso e wo awrade mu se otumi ade nyina ye obeyi afiri mu entimi emenya nyame sobo awrade amaye boshen sem bebre o kan John 40 wase mo mama komantu Yes. o how no amukomu no mo mama komantu na monyi mo Nyankopon ni miso monyim ni na mekwa kokusisi be bia amamo na mesen ababi o na be bia me wo no me no nyina betra bo hyensem bebri wo trosem a Onyankopon adan na di se ahokyere ne o how bia bekomu bia no he is there for us. Great. Obe take care ama obe hwe enso no obe yi afiri mu enti de wose ye nyina ye ne se anwinwi no mo nwinwi ye no e say ye de ani to awrade so wo ha obi a wo mu bia no awrade o ye dey o ka wo sa o ka wo papa nti nya hotoso e wo no mu na si nya hotoso wo awrade mu a em say ha ni nyina no said wa hye ye bo no obeyi afrim ama nya hoto aso no. Amen. Nti ye bisa ne very important say ye hwe say onyame ni tumi no ani Israelfo no anwinwi no e kosen se ne be ya wo mo bete onyame asem no ase yie nti Isaiah chapter 40 ni nyina the whole chapter no
eka ensema hodo efa wonyame ni tumi nadom ni mobrohunu ene kwan a ofaso a oye enoma ahodo ema ne ma wa bre kokora no a yeni sa ahoden no enti o my some categories bi ka ho hia se ye beti ase so here chapter 40 no a verses 1 to 5 no or say comfort coming of the Lord to deliver ti o here first 5 verses ne I will kichere nsem a e say onyame beba abeje ne ma na o here ne etoso no a 3 to 8 now say glory permanence versus human weakness. That's right. Onyame animunyam any say ote hoda o say many odikanfo ani awiye okọ revelation so say many alpha and omega the same thing no can o and o de to woni pan so say ye mere o de to nyame ho a afi good news of deliverance shepherd of his people say ye kan ye no or the nsempa efa ogie ho bai say oye yen gwanhwefo afi o san e kire say we cannot compare him incomparable creator. Yes. Uhwe nsem obisa wo ho na hwan na ye ne betoto awurade ho ono na bo ade ote hankra so o kan sem bebre aba ha Onyankopon bo ade asase nyina ye ne dia o se na wokọ udwane kokora no a wo ho na bibia wo beye bia no nyame ohu afi ni twato as creator gives power to the faint ti ye uwie ho no kora no a o se na nipa nyina te se nwira na ye wuwu na ye be dwan na ye be twam na so onyame asem de ete woda na se emrante kura tumrika na wobre na aponko kura tumrika na otetehwe nanso wona wode wo ho to awurade so no won hwiase na otumrika wo mre. This is a comforting word na ode ma ne ma enti midi anu wie no hwa Ellen White can say me patriarchs and prophets na ye ma miwi ba bebre no nye Israel fo nko ye nyina ye bi no enie or say page 311 patriarchs and prophets or say in Isaiah's day the spiritual understanding of mankind was dark through miscomprehension of God obonsam no wakwam fo nyimfoforo afa onyame ho akire nipa ne okafa nyankopon ho ni say long has Satan sought to lead men to look upon their creator as the author of sin and suffering and death obonsam ma nipa ahunu say onyame na de bone ene uwo ene ade bae as nyame kura no oni se bonsam be yesa ye den wo bo no ne ya bisa question basa ne yete ho ene onyame nim se coronavirus be ba ye den wansia no so obonsam ono ode ohaw no ba no oba nipa adwen akoyete se e onyame na de ba na so ni jesem ne se o se enyu nyame na de ba o na so nyame na modo so e kire yen se yenam nsuo mu a nsuo emfa yen yenam subontin mu a emfa yen na mojamu kura enhye yen na yema yakoma ntutu enti onyame de o hwese ye beba ne nchen na mbom no so ya amade a obonsam befa ya adwen no am ya nwimi da bia saa great madam wasipa say moye adisia ye hwe yen asem bi say dia wie da fe yem fan sorry ye adisia no so so hwe Isaiah 41 verse 29 in fact abosonsum ya dia na atwa Israel kro ni nyina ahia fa ya na mo so pese o mokosum bi ye kakra no mo banya me ho na mo so o mokosum bi na nyame asa atwe mo so ne ade nyame mpe abosonsom kro na chiwo yen hwese ne Isaiah describe abosonsom wo Isaiah chapter 41:29 na fe yen hwe asema pese o ka kire ne afutusema ye betimi afa free mu di for Isaiah humanity ye aduanan ba akonje ma adu no nkron wo te hwe won nyina ye okwa woni ye hwe won guo ahoni ye mframa ene ahudie amen amen ada emfuni ben na Isaiah twakire ye efa abosonsom abosonsom adia e Onyankopon achiwade na ni nyina ne se yemfa mra from kra mra ye asetrem adie bia obe cherish anase wode ho beto so ache Onyankopon no ebe ye bosom ema ho Israel for the onyame ayama mu nyina mutimi esa akofa ebuobi na mo se ye de ye symbolic eno ne ye fa so akọ Onyankopon in fact as at now no
uko Israel omunye images ni krono te se bia ha ibe hu se was in church ni images yo no bi ni ho me ka se na me ho no na Isaac Rabin omo assassinate no nti ba bi omo assassinate no na se ka bi omo de ni statue bi si ho no omo anya ne sa omo de abo bi na agu ho because omo pese nipa bia bekwa akoto bibia ewo ho nti no ni nyina ne se onyame ehwehwe se ono nkuto ene yu onyame se de ne mransem na eka kye no nti enisi ma bibia besi enu onyankopon ntem a ebeye se ono na ye fa no so akohu onyame nti ebetimi aba ye yire ebetimi aba ye kunu ebetimi aye ye ba ebetimi aye ye nimdie bia ye nya ye de ho atoso so enu nti no onyankopon etwe adwen se ye ntwe ho firi sa ne mani nyina so enemre ya ye twen yesiesie kwan mu ama na san ba ne ma ye toso mienu no enema bia ye de ye ho beto so a chen onyankopon no awurade etwen be ye bosom eye den emayen na me kai pa se ye krom na gidi kokofo asori ni na abosom fie nso eni na da bia ombekwa asori mimi da bia na bosom no bontwene etuetu omo aso enti akwano on the omu leader no ka janze ade amusum ni ade na tie na matete asi wa amokoto no o sorry one anopa bi ko no kububu busum ni nyina wasise wo tumi a de o person ye me ne ye me busum no sai nti busum na chi wade o mpechen ni ade no de nyina ko guso e besi na meti hai busum na tumi anya no he so nti nyankopon ka chense eniema na ono aye no enkofa bi emfa nya ade a wo de ho beto so na onyankopon na ese wo de ho eto no so that's why I dey pass what church the ancient times no or my graphic description or kire kwan abosom no mo fa so ye no in fact Isaiah and Jeremiah nyina e can the same thing or Isaiah ho no say obi okofa udua na wakofre goldsmith na waye sika okọ afa ho na odi abesi ho no wakase menyame nie na Jeremiah so say enipa nso ko wuram kotwadua na wono so wakavo ne sa na odi sika bobọ ho na waba besi ho na wakase yenyame anase wasom no but ne na o kire wo ho no eye sa time no kwan mo na omfa so ye no omo ye no in a way a sika bobọ ho attractive na atwinipa ekọ ho na Yakobon asem no mransem du no ne edikane ne etoso mienu no bra nye nyame foforo nka me ho na enye ohoni bi ensom no nti Yakobon kura mpese ono akra ye di gina ho se ne image kura no ye de be ye image bia but in modern times se bi yakọ school ye hu nimde a ye mfa moja nkoye ye ho enkokoto bo bi ase no are we still worshiping idols? Yes, we are sometimes. If we say senia opani edikan kan ye no ade bia ye ya esi ye ni onyankopon eje ya hoden ye allegiance anase ye mre ene ye ne yesusu hu nyina ekọ ho echen onyankopon no ebedane bosom senia SD Bible commentary esan ekachire won ha no volume 2 pages 1011 and 1012 no say many who bear the name of Christians are serving other gods besides the Lord. You nipa bebre a omo de omo atose Christopher enso omo som nyame foforo ekanyame ho anase nyame foforo nyame no omo som no. Our creator demands our supreme devotion, our first allegiance. Ye bofo no or you say ya dwen ye susu ye ya nipadua ye koma ye kra nti no se fa wa koma wa ho odin nyina do awurade onyankopon na do yonko se wo ho say anything na betwen wa dwen say ye wo dressing say eye usika say eye wonimude say eye ahofe say eye power bi a wukuta say eye bibia a wutumi ye na eno na agye adwen no afiri creator na ode ma wo no so no aba wo so no ebe ya abosonsom no so idolatry no ebe ye adultery enti abosonsom no ebe dane eware seye fi se Yakobon se wo ware nasafo no enti wafiri na chi akof ware obi foforo na medikatwo no o say or to interfere with the service due him becomes thereby an idol. Tiade bia ne service nso
wode yi wo ho ano a wontimi mfa nsom no na onsoma foforo no na abɛyɛ abosonsom nti adɔfo no yɛ ka abosonsom ni wanhwɛ yi a na wode wadwene akusi ne a ogina bosom bi so a ɔbɔ ntwene to hyire but ene yet bɔ ntwene to hyire in our modern form. Sometimes social media becomes an idol. Sometimes your phones your gadgets ebe than idols. How? Because time or you devote to man a chain on your media no ye be no ana worship ana say some ana dedication Bible study ye be mwa bi ade be boa wu no e bi ade bi awo sika bi awo pe no e boa no e ma e chain sa enti moma ye hu say abosonsom enye ne ye kwa abosomfie nko a eye ne ye fie ene ya so ndam nyina no etimi de abosonsom ba na yakwe ye ho afiri ho. Great, me that mwase my big for my idea pa mama mo kwan ama chidi ampo nyankopon edimo aye adwuma onyankopon enhira mo atiefo nso ne ahwefo mo nso ye beda mwase se mo de mo fidie ya to London Ghana menda kwanfo Sabbath school na fe chose mo pense mo yi addition dia brewi addition to so mo twe o say comfort my people and I say mo nchichire me man ewure me say ya famu aba ebepi na afi ye de akobobro onyankopon enhira mo da se ne ye de etoso enkro no de ebe bremo muma ye nkate ne na openi otimensa enhira so emaye mompaye eda wasinya mitumfo asema ba o manchen o na ohwe nse o beji asemi efeso ni ahoden so etimi aboya asiesie ama ojeda no esro be kan ho ama ahoden ni asempan yachi na amanye no ofeso mfa mo branchwe o maye na oyi hu adi a kwa betu yense yefata da wasi so eti yensa odoba Yesu Kristo din wonti amen.